Ebra yedi ejanu de yo pani kase bi wo ye ha ye no e be so no no ba ko ye so na ejanu na do Happy Father's Day to you. Father's Day. Ene obi a se Hon Owoahen Acheampong akane akoso assembly man wasa double as deputy constituency youth organizer NPPD mu enkomo yi ene dey yenko Hon Owoahen one ene twetwe enkomo Hon Owoahen te say nyankopon da wro ma chame ene eya janom da dedika ide na o ka kire ye janom responsible fathers da wasese wa mamisa akonya kesi na Aserewa TV so ama yesa akonya dedika awoshi wono so happy Father's Day na afi de etoso mi no so no ma we she member of parliament honorable Kyeame Takyi our double as deputy minister foreign affairs on so happy Father's Day na fi mi papa mo de me ba asasi so me ma obia so trinkwa na nyame nto obia nkwanam na omo de do obia koma so bia no nyame ma me enye ho na emram emfamaye Honorable ena ye di ejanom day edie afutu ne de mama bunu a omo so bay say me can me say responsible fathers afutu be ne de mama bunu a omo ba ene yo chame me dase afutu an be ma mabunu ne se tete no na ye papa mo ewo ye ya na omo hwe ye omo hwe ofase mo so aka ho but ene ya abayi de ye wo a ye na yese ye ma ye ni eku ye ma ho kese isanse ensase a na oda ho tete no se na ebi ni ho bi nti se ni de futuam de ma ne se unia owo a bomodin se wetima hwe oba na oba na nya ba papa asi na dachen uni ho a wono so de akai na ne nsa akona no ebi mbeka se ejan bi nhwemba mpanimo anam kan se enye dua bia na de aboabo mo ekoba beto no enso afutu be na de man sa mofra no a sa atwene wo mutinim obi wo ho a no kora ne papa nhwe no ya ho kire binti but wodi afutu be na de ma wo mo na ye di ejanom de jeme me dase afutu amede ma ye nyina ne se eye den ya ye papa owo ye no ye mofra se no wo hwe ye obi ni ho a wo se me papa ewo me no anhwe me da ebi na bibinti ena ebia wantumi anhwe na sabre ni se nyame ato nsam a kai waja mfonso bia waja ayo bia fache na kai waja isanse one do ba asase so obi wo ho a ebre mu no na ja hwe no bana no kasa tumi atia ne papa ama sabre manso wo ho pa afutu be na de ma ya papa no enso no afutu am ba ma ne se wo wakasa tie waja no enna ye Father's Day no me fasa konya yiso na yapa ya jam nyina achew se menuanem bi akasa tia wo mo a wo mo mfa enche na wo mo ntwe nkura no mata wo se de oba de sefo no onya nu hu na wo ko ne janchen no ne janso je ni feso edo ne chen wo mo ko no mo tenae arabo ye no ba na wie ye no onam fo bi wo ho a na se ye nuan bi wo wa kontrol be che wo mo akonya ewo yo chame me dase pa ani na me fa konya yisu na afi minchia mia minua ketwa oba pastella o Amsterdam oni makonta me man happy Father's Day akopon kan ho na dwumadi bia wodi bia no nyame mo no ho bai mame na afi mako minua maabana ho no so o Germany wono so woni okun akopon mo ho bai mame na mako minua ba mi akua wono so Amsterdam ni kojo mensan mi papa boots wono so Italy wono so no me man happy Father's Day mi papa Nash wono so Amsterdam wono so me man happy Father's Day madam Harrison wono so America our medical doctor wono so man happy Father's Day madam Fatakwasi wono so US wono so me man happy Father's Day one ne yire ne manyina ene omo amantimi amomu din nyina emo bia happy Father's Day nyakopon mo ho bai mai na afisa brain yetimi aginiye ahwefo a bo hwe ha Aserewa TV ye ne Hon Owoahen Acheampong akane atonoso assembly member ena ne
deputy youth organizer NPP and a twetwe komo no obetumi abeso ya asene boys creation and okra mu a na ye di ajanom dey ye di dwumadi ti say ebrel so wo yen kratasem ye yie ayfro engagement bibia yen kratasem a ye print di ama wo de oba boys creation obeye di ama okofia say ya odo to asika bag no na ebe ho headquarters no na ebe ho ti fan kratasem bra na yenye ho adwuma emfa ema ye wi ni sa no yenko Honorable Owoahen Acheampong Aserewa TV ahyehyɛ dwumadi bi a was start today with the truth ye be kan mamu nsem amanyofo betena se besi nkunya na ya pinche be so Honorable endorse the program na for na chief for here so enhu na omuhu dwumadi a de ese nso nyame adoma ya kyena adwo ye hye ase o Aserewa TV yo Kyeame medase na me samfa konya su na me mo Aserewa TV ene ni production team nyina abaso se omo atumi ahyehyɛ sa dwumadi ewi ama nyame adom kyena baso no ye taachire dendendene adofo mu nyina so ntaachire na obia mo mpaipa nso entai Aserewa achi na ne so ade hunu no emram enti nyame adom a program no ye nyina ye taachire dendendendenden na dwumadi no emra so na afi emfa impuntuo emra ye krofiase krodua yi mu is the first station aba fiase ene mampompata mu nyina enenti ya endorse sa program no eba na taachire den start to see me ko bi manka bi ene wan ko bi kra anka eye opening kese a ela ne da obo na otai Honorable Owoahen Acheampong ponchidom kese pa e fe no Kyeame Takyi ena obo ne din a arofo no bibia ehu no oye NPP electoral area coordinator to no so obabi na yenkɔ no na ɔne ɔnkyea adɔfo bra ne yedi eye ajanom ede Kyeame wabom dizai mpacho Yesu adumboko Kyeame na yedi ajanom de die na oka kyerɛ ye ajanom ene wo ajanom yo ye de onyame asese ode ene da yi amaye na ye hu ye nim fefefe Kyeame amwa midawase wakonya Aserewa TV yeni aje pa yeni aje sabi mi se die kosu nya wiase afana nyina ene ehu ye etie ye me le wish omo happy Father's Day ememe wo fi ha nyina Aserewa TV fi yenia panin jima nkwana ebesi yenia chief King James Kyeame amo hosu program na asunkwa aben omo ne omo abejafo nyina ye momu nyina tinkwa ene dan ebi ni sa no wajanom akonya wo hose ono bekasa yo se ka ejanum dia ene na eja udi kan a Kyeame Takyi e man tinkwa ye na kufia se hen utu eje Acheampong obi ne no so eche ne kwemu ye ka jade a one number 1 na fe mi dia bika ko mabusuam na James ye bo asiama enemi ofa nim nyina me bla na kekele apo mini epanya na nankoso hen fusu apia mensa na konti hen dwukwa a ye fe na mpofo antwi eni mabusuam panifo nyina ye show mu nyina happy Father's Day ene ye wura MP a oda mensi ano anamompa woni yetu nyina sam ne manya akwanya o Aserewa nso na ehwe no ne MCE ene ye petty panifo nyina chairman Luther Kyeame busamia na de tie no Kyeame ye ni sa na amanonefo bi wo ho na be kye mo because Aserewa TV de eni amanonefo ne di kasobompa yo me da wase wa kwanya masanya de to so miensa o amanonefo enchie mu me Kyeame nua JK Usu o US na ma Kyeame nua dane onya bempon o si wo US na minua no aka ewo ho no nyina a o mo ehume me gina hano na machia omo na mase hu a nshida kese pa se nyame enka omo ma hodin oba pa sela ma bna omo ne yakonta no nyina yekoso a bompa e ka omo se nyame nkoso anyo omo kase bibi omo so bia no enye nshida me da wase Kyeame Takyi Aserewa TV ko fiase ya se obi hwe ye nuanom a omo nsem obi hwe ya de na o ka kire omo na mo a Aserewa crew ni hia obi mu betumi e de ababeboa ye ye be kan se Aserewa TV abeti yanim
ye mensim wa no free agbonanom e ba mampo mensim anya kofa dwere nyina ye hu bi seida eti die adu no ye hia se adofo no ba so yasene isi abakufi ase ahita ba bia bibie ye bia no etimi se edi animonyamba ti adofo ma mutie yen Kyeame Takyi na kasa yi because me de ya mutie isi ye nim kita ho ye mudie wo ma be so ye ni mu asene na ku mu enyedu na se bi utafra che kufi ase so emfa ne temepla infra ya me nka mu nyina mo no nta mo ahyi Kyeame me da wase Kyeame Takyi aya to no so electoral coordinator osa ya busua Kyeame nanan britu abusua no Kyeame na ya no adwetwe komo ene agyanom dey aha ya Aserewa TV ya to so Aserewa TV so bra ene ye di agyanom nyina edey so for made nyina Kyeame amadon so na made madwa ya eguso ene atitire na nti edin komo bra ye no mo atwetwe komo afa ye agyanom edey ho Openikasi a ote edwomo a yene no twetwe nkomo eye miami apani James na yebo a esiama DJ King James ana dodo no a adifra no yaka MPP a oyeko no mu a udimu akotene ewo mu wo mampa bato epeso no kofi ase de champion nti yanko na yene no twetwe nkomo ebra yedi ejanom adan ina abani wa ho mizere na kwa kwa do na ejanom da ede na wo ka hwe ye ejanom yo Mebo Aserewa TV ene na dwumayefo nyina abaso o dwumadie sonko a omonde abedua kufiase krodua yimu se de be ya kufiase mpuntu ene mampon ena Ghana me nyina mpuntu ebitimi akoso na de ekoso ewo wiase nyina so amanfo etimi atibi special kufiase anomo na enenom ye agyanom de na mefa akwanya yiso na Machia Mpenifobi, a member of parliament. You are Kwaku and Pretum Sapon. Michiana ne anopay, Eman happy Father's Day. Santona, a minister chief executive, Honorable Thomas Apia Kubi. And also Mechiano, a question Coso. An MPP Penifuna, Santona, me papamo. Me papamo ye NDC for. Papamo ye NDC for. And tea, a jawu. At ewa manyokubi muna wonso wababe abekwa manyokubi fumu die na se wo chia manyoku mpanifo a wose wo chia mo empapa Oliver one ne party NDC fo nyina so me ma wo mo happy Father's Day na Kyeame se de ye kanu o ka se nanom ye agyanom da de kakra na ebe kanu akonya na mefa so na metu ye agyanom so binum fo said the bear or monsono ebe hwese ombe responsible father na eno manyina so etimi atotokwan isan say na wodi akura ba asase so na se wan hwe no a makoma akon ene etimi efemu na omudie ebi nipa no dodo no a abra botimi be ye basa abra agyanom entimi anti wo mani anhwe eye omomanenti mesere se bia wodnam no so agya bia nam no so di akura ba asase so die omomodi ase kakra bi obetimi aye bia no onye na puntu ntimi ma aye enkura abla obi abetimi aye ja obi abetimi aye ja obi a wo ye bema bia nyankopon aboni bia no aye ja a wo ye bema bia wo ye ja nanso ye kase eja asede a ene nipa num bi entumi nye ye kan ja no asede a nipa num bi entumi nye eno na ye srese se obeye eja ni abu wo ba so se wo ye eja mapade na wo so wo ye eja no masede se wo de ba aba asase so ana se ebi kura no a uni ba na so betimi afa obi ba e de no ahwe no se wa wo ba enti obi abetimi aye eja na mum de ye kanyina ne se obi biara so be hwe se obi di ne madi obehwe ne ma na ono so ye kan se eja pa ya kanaka ho bi eja bia ye na sede ne mum amofro no bi so ye nyamo ho tie eja no a ehye eja no bu omo ho tie de na eja no ka kire wo asemo a meka ede akire wona aye niamo ho ede atia wona eja Kyeame se ye ka sunsumu a eja sunsum ne katamaso enti se wo kasetia wo papa ana wajabi na on the yaudie edi wachi a o de wadwebe yo se bibia ye kama ema nanso
sunsum eta wachi no na efiri wo ho isan say Bible kraka wasi ye ni ye na ni ye gyenni na yen kwan awale ama ya sase pa awurade di ama ye so elinti no obi a wakasa etie naja asem bi hunti wanti asem bi ase na wanya abotre na no afom naja no ene de wonfa akonya iso na ompa naja nom echew medi se oyesa e de asundwie yedie enkanko beba na blabo oya manini Aserewa TV akofa dwuma de bia ba start your day with the truth abele for ye be sinkunya na de koso o manu fe papa ye boni de na ye ka ama ya twa ba na dwese so o de aba medesu de na won ka endorsement yo de me ka de aba bisisu nyina se de din ka mebo Aserewa TV ne na bluma ku ne nyina abaso isan se dwumadie we ni de din ka ya ye hu bi e ku fiasia e na makwantu mu de ye hu bebere enso ku fiasia na mo ne ba ha so no utimu se poama amonefo a ewu kurudie mu no omoso ehu de ekoso na omoso ewo moa bi a omoso timi eye eboa ekuru no ema ne tumpon de meka nyina ne se obi e kana koma a opese oboa madwumadie tumpon bia no akonya da ho no mo obetimi aba na waba beboa Aserewa ne mpanifo se ne be ya dwumadie betimi atumpon memempa ye kura ne se betimi atumpon na akonkai na afa be yese television ankasa obi so ne TV one demo a obetimi ahwe we ye abe fontentan fidie so TV a gise uyusu data ne banda hodo na wode aye anase wo hwe fon na wo mu ni bi so e nanso senke ye nyine esom na ya pegya no a yebetimi amana ba obi chene demo ku fiase ya ana bebi obi a so no de to Aserewa TV a wonso betimi ahwe e wone dem ni nyina yesika wonso so oni nipa iti ebesre ampanifo abra ye bekwa amanye semu wuhia fidie se wode bo wa yi hu dawrate se Aserewa TV ekwa akiri pa wuhia wobetimi aba kakra bi kitwa bi ensa ubana beboa na ya ma wakonya na akonya no so no wagina so e de aton ho akan woni swade hu ne de waye e de ama eyi no iti de America e de a kire mpanifo ni nyina ne se obi ameso Aserewa TV twato na ye so menchia itwato no e de ko ye ema me ankasa meba Honorable Francis Adenimo meba o ye meba isan se ma wo ba de na to Honorable Francis Adenimo it is say no o ye meba me ka Honorable Francis Adenimo a se de dodo ade bi hu ne se o abeye MP e o mampom patam ha mfie nwotwe ana mfie nan a mfie 2016 2014 no na o gina e pre fankatu akwanya no ewo NPP din mu na kwaka nipa miensa na do dan kwa kufuado alan kwadwo chamaten na Honorable Francis Adenimo a onye nipa ketwa kra afi so onya akwanya akansi a ekoso NPP eye Franketu no mu no wo se gina bi eno ntine me fa akwanya so na machia no na mabona baso ewo akukudro sunko a wanya se sa akunya kesi ewe okwa akopri na nnam so amana bidi omangana enim nti me bo na bo Francis Adenimo abaso me chia ne kwa so koso Aserewa TV odi anso be share dwumadi na like na be comment na to subscribe on YouTube na dwumadi aye bia no so ona bi ahwe e be share bidi ene channel amwa